Na Municipal National Service Coordinator Yowo Entry Foster who say Brasson sa kade ne achede ahodo bi no wode ema desuafo nenti enwoma mako empem ahenu 200,000 ena wache ama schools mako du ewo dwaso ne obogu Asante Achim South abato mpesua so Adom kasi amane boni Isaac Amwako ene Foster Entry Municipal National Service Coordinator wa Asante Achim South etwetwem komo ena odi tu just say sebe adusua ne adehwe ebekoso ewo suku ahodo munti eno no so edi textbooks yi akoma adusuafo odi tu ankrankran ne yumaku ahodo anim se enwuma so yɛho ya pa ne senti obia emfa ne ho enhyem no onye de beti bibia emwa French books from basic 4 to JSS2 no meche books bia 50 edema schools bia enti ehwese enwuma esua no betum pon because almost so many textbook enti na metibi 2 sa me ne yedi 2 sa na mo we say ye beboa na enwuma esua etimi atum pon ewo Asante Achim South ha no me fa konya so no masere se obomu so omo entwen ma sika ema obi ansem ansa na ba otima ye bi de aboa ne empatem kakra bia wo so binya bia no so ye wo so de ba na de beboa na Asante Achim mputo Ghana mputo wo so mu no edi yan kasa ye mienu obi anti bia ma meboa yan ne bi to aboa ye ho ndina me hye obi ankura so obi anso beba ne beboa Asante Achim South no ahwema enwuma sua ne apomuden ne bibia akoso Group yina oda obogu MA basic ano eye Max Opoko Kakari oda Municipal National Service Coordinator se so wetimi atu sa na moyi a obeso adesuafo asene curriculum books na edi chira de ama adusua nya de chana konkan na yani ajipa de yasran se ekebia san babiu na nkam kran ko bia bi de nanima nkani be sopi na wo fra de se ugudu group 2010 one book but say na babu what so at least ben 5